Abusuafo Accra High Court afre chama Wontumi asem no unim se akonta mining ho sensem ebeto odwa no ekodan court sanso na sama boy enso eye forest kese bia watoye mantem mekire western region neno na court efreye se wo hyase no waye cross examination na chese ye hyase atoto na no ne awura asem no ntwono ene ne ntwea so na tukọ ne ba bia dum wahwe adekoro poti enti anase nokura akasa ya ewom se otu foma gudie ya titiru enye mrakwan so no anase enye sa esanse won akoso achama Wontumi se wono de onni ho amanie bia anase enye wono na etu galamsey no enti na wasa court so hwe na womo edo asem no suko na yehu nokura akasa ewom nti womo hye cross examination na se enrada ya na eye ebenada na womo ehyasie na first prosecution witness no anase nipa yeyi na yetoto na no ye adansini edikan eye brantie Michael Jedu ayisi wono ye minor artisan minor na achese womo mutufu magudie no waka womo ho bi na osan eye administrator na supervisor ewo sa concession bia ye honom no a galamsey no ekoso no meche sama boy honom no waka ho bi na wo kire se ono ayisi watu galamsey ni bi anase waka ho bi na odi honom abosom be enwotwe 8 months na odi honom ansa na yebeso ne panchi ewo honom no enti se waka so onim area honom dia na oboa na wo kire se April da no ya na etoso edu enson ewo afimpinu ene adwonunum 17th April 2025 no se na pa be no 9 mpem be 4:30 na wada no nya ne ntie se posifo bo ne prom opie ye no na ye militwefo enene womo etam no ede no ekọ womo kokum enti wo kire cross examination na ekoso ya lawyer ndi apia kubi eye chama Wontumi lawyer eka ho no womo kire se dansini ya wono eka asemi ho no owura Henry Okum na concession no wode ema chama Wontumi on tu oji 2 million free chama Wontumi nsemti Henry Okum no wono enana sesia me no kase ana se bra ekoche chama Wontumi no na ono ne kura sa concession nim chama Wontumi ahande sama boy ho no edema yera Henry Okum enti no sesia asempanyifo eka Wontumi nche no na temufo no so ebisa se sete sanso so de a ene wo se chama Wontumi giemu edema Henry dia adanse ben na ode ekire wo dia ne be dia adanse se eyenokore anase evidence bay ane nkrata bay na oboso no ode kire wo a ekire se chama Wontumi giemu edema Henry Okum ene wo kire se wono de wanka bibi oka kire no odna no kwa na ka de kire no na Wontumi amfa adanse bi anase krata bi anche ne se sei ene tie anaye san ha sei wo se da bi sa de Wontumi ankoso sa document bi e hono mo a efa sebi asase no ho ene chama Wontumi wo mo so asesem no wo se bibia sa Wontumi amaso ene wo mo busa ne se na wonim chama Wontumi no so chama Wontumi de minino se o MPP ni o ye banodani ama MPP amanyuko no ye wo Asante mantem mo MPP regional chairman e wo Asante mantem mo na wonim ne se de wonnie minie ni bisa yonkofa bi do mo ntem ona se ono ne kon nakra na da bi nemo no se de Ghana fo nyina anim tini din o TV so ene ade no saa no so odi anim no ena oji etum saa into kire se si ade court eye cross examination no busansem de a no kuro mo beka ne se wate no na boss ka kire ne se woji asase no de fi chama Wontumi honom enti sabo so mo twini mu no nyina no na asase no ewo ne boss honom enti chama Wontumi ne sama boy asam de ono de wonim ne de onim an se no wo ye adwuma honom no na oni yera Henry na eye adwuma enso so ewo honom enti no se court busabusa nsem bi de afa ne ho a Wontumi nkire pote na court subusa se na mo ye adwuma wa asase no so no mutumi nya bibi kakra wo so no so ye adwuma ne de nya gold kakra wo so na afa so niema anasa dode kakra na wa asase ni ma yensa tumi ye dai kan bie enti no na sei no so etumi ete asem no ase de efa enti cross examination ne de ene wo muguso a wo mo ekoso enti mpanimfo mienu ya Accra High Court afre wo mo
ya wo mudi asem no eye wo mo na yeto wo mo no na danse na tumi akoso enti Justice Audrey Kokuvi te ono ena ti dwomu a asem no wo dane no na chi no obusa se moji tumi ka tefe so fo hwe nsase ene odman kuma ne mo de adom yensem so na Ministry of Lands and Natural Resources obusa wo mo saa ene wo kire se wono de wontumi hu amanebo esansa konta mining ya owura bi efe no Kwame Antwi ono eco director wo mu nyina dada no ne ade ne de ono de wontumi nche bibia sa emfa ho enti chama wontumi ene wo mo se wa plead no guilty say 15 million bill no e de ato ne so no o se onim bibia sa e de fa ho nyankopon ya adom a e da kyena e na cross examination no omudi ni nyina ebeto aso enti de besi kyena no se omu be wie anom se to ahyeda no ebre ne nkrabia e na be kyere na lawyer and the appeal kubi ono na ye chama wontumi lawyer wodi asem no onim edi ne tenten no ahwa twitwa e de age anase wo ka bi e de ma chama wontumi na omu wie ye ya omu pia bonten no lawyer fo a eka and the appeal kubi ho no ensem omu di to dwa bi no omu yinti Sanes a lawyer and the appeal kubi eka ye no ene ye beto aso Michael I see ebeto a say to na no e ma ne yi ensema no ye de wi na second prosecution witness I Henry Oku ono nso so be jina adaka mu e de na dance ebeto court ni lawyer shase ana otutu na enti ye so ye sili na no ye baba beto aso eye ya wada with the process examination we ebusuafo na chama wontumi so asem no sei e na asi akosi de se de yeyi mrantie mienu ya court susu se wo mo betumi aboa ama wo hwehwemu atumi akoyie no wa hyase ya wototo wonom ano wo beka ya odi kan fa brantie bi toto na no fei wo chi ni tum no de ni kom no wo ye ne se wo chama wontumi nyina chire no mu gya no ana afi so makofa mienu inside wonom aba enti wo susu se sankofo na beboa ama hwehwemu no atuma yefo e de ama wo muntu wo mo hwe se de mrantie mienu beka no wo so betumi e de wo masenie no atumi afa honom sanse chama wontumi so nim ho hwede a ene na mrantie ya omo ye adwuma wo honom na omo ka ho bi no omo be chi nipa kra ofa omo adwuma wo honom na omo che nipa kra otua wo mo ka ni mfidi e wo field ni nyina no ni adwuma wura akasa no omo atumi a che se do mabo abrantie bi e fe no Henry din enti a chire so omo ebu se Henry no so se eye no kra se auto free chama wontumi nsem anasa hwan ene yeso adwuma sama boy de chama wontumi se enye wono ena ho eye no dia enti me de mu si hanom yakopon ya admo kyena ene de besi bia so no ana de beto fom bia no ebe mama so etumi ate aha ADUMASA TV bo mo de subscribe comment share na ama odofo so ensa entumi enso so bi odo agye ntweto no mo a mama buo enya ni die so etumi abem midin dia tesem hene kwaku mama momo enitia enyado makramo